Ewiase obi a mmoro mmara so. Mmara obi ani ho a woboro mmara so. Gidie wodi mmara so. Ono woboro mmara so. Nti ye wira ma wo a. Wan kasa busa ho se. Enti saa asem wo na mi wira kan. E de sma me se me nkohwe ma. Adeti ni ebube eberebe ni ebube na be kra ne de na ye de ye ye ti sabi mpredwe se mesra me ka o obisa woto na wo me na do baba no o wudi kisi ba wutu ya twere so eba me dija wa ne se yesi panyini wontena fie ema aseduamfo sabi wiasmo ewe mpanimfo se sabi se oyemu ya eno nkyere se fa yere che ba se ne ahia no kura menye ne krama ba ko de be ko na beso Nyansapo fu adidamu ewani monyam se anwa mo aduane anyakopon no ama chechede krama fa ho mbrika no asan ho ka ya twere ni mu nyame nai eno mpo na abu afaso na de ya twere ni mu twi Nyansapo TV de ye de adesua ene ye de bre ye da ne da bia ye kohyia ye maame ne twetwe nkomo o ma yo kire ye niema ye twegu wo asanteman mu ene nso ya ba na ya bepie ye maame nchen ye ne maame be twetwe nkomo ene ye nkomo twetwe ne efa ye busua ho obebi sase ye ka busua kra ene de ene ye maame be ma ye hu se de busua tie nipaku ye ka omobom omutimi ye abusua no ene maame ebe kire ye ni nyina na mi amedi djumade ye hu chia me ayamo somfo akosia kumi kame ho na jebre na yenkoye maame ho eni yenkoje adisia maame ye mo akwaba eburu maame na me pa cha wo mpomu ye de nkopon tumi mpomu ye na ma wada roma ye da ase na mpa cha wo bebo wudi na obeka bibi kakra efa ho akire me ne mahwefo a ahwefo me da manse pa sa abre nyina munya ebre na budi tie ne a meka ene ne me pese me kire ye frɛ me Okofo Pomaa chichiku ediam papa de to me ne ya Pomaa na Okofo Pomaa no ye emrane a ye Pomaa mrane na sei ene me ne me mei ahia me de mi dwumadi ani me tiri mu paa ne se ne me papa owo me kire me no me mpese beka me tiri na bre bi a me nni asase so no ebe yira ma ye madwen se me de me ton me de be cheche me de be bobobosia ama wo bia wo pese wo hia bi no won so otie bi no wo de bo ne bra no wo hunu se asante etiase asante enko be bia se aye wo hoyi asante ye ya me na yira asante ya yira na so asante won ko be bia e na wo nwi so otiase eno na mpesa adofo enkoda mpanyini akukudamfo nyina hu nse ya sante sei ne netie ne nane tie se yetoaso ne ma ne tena ho yo mena na nimpo medase said ahwefo mote ye no ya na se asanteman tie ase asanteman wuye enti ne adesua no maame be mamu aye da maye aya maame ne mrane ne de won konja ho kra se de da ne da munim no asanteman etiase asanteman etiase asanteman tia yo maame medase bio sasa mo akwaba ahwefo nyina nso ani age se da ne da ye to nsafre wa ye ba wana so a woje ye feso ebie wu mu wode wo nyina nso wo de maye waka bibia mamani age wo se de wo mu no de be maye wo mfa bibia ensie ye bebu no nso so ebeboa ya ma yatimi asua bibia fa ya sante aye wo mu no eho nti maame wada roma ene asema eda punuti ana asema ebedi hu brekutire ene yesi abusua awo me wada roma se ye kan abusua kra ene de ye kan abusua ye abusua ye wo ba bia watena se no wawo mma enya manana ama ne nananom so abewo na doso na atre no ne yefra ni abusua na tete no na be me bia woni ni nuaba na ono wode ebu na ni nuaba de asua ebu ni asua eno ne ba yenya edini abusua no a ada ya santememu ni obi nti ase ebiri bi ba me kan ne baabi obi ti ya
wo de kwaye kukukuku bi wo aka samte ye na ye meya se we apetu prebu anwuno na wo sua wo ye no wa ntoro bo ame ya nche wo behunu ye woni prebu anwuno nsanity nti ebusua ebu ni esua na ye wo ba akoro ye mu ma na ye ebusua Nana Asantemai medasi ye nana ma ye hu se ye ka ebusua eye ba akofo ye mu ade ebo nesua na ye kabo ma ne ye ebusua no ma me medawas na ma me se de na wo kasa no wo se oba bi a wotena ase wo ye ene ne ma ekekere ye ne ye fra o mabusua na me bisa se bi de ote ase a won wo ye no sa nipa no se be kasa wo ye de ye ntimi nkan ne nkan ebusua ho a wo abusua ye kasa ebusua me ba no me banie ma no do bia no ma wo ma mienu ana me ensa me ni abusua ni ti enti say ye kwa nananom animu a ye se wabusua dua no ene me ne maman no a abeka ho no ye me ma wo ye ne ye de wo yo de wa nwo wo ka ho na wo mo so ma wo no nti se hihye abusua dua eye we na wo me no wu we ene wo so kwa wu we no wu we ene wo so kwa wu we no wo eno ne yesi family tree Yo Asantemai mesada sibiu na me pacho me pese me bisa se o kan abusua yi se abusua ne ye na nke enim ne se o maame abusua o papa abusua na eno nso se abusua na nya abusua na o papa abusua wo ho na wo maame abusua wo ho wo maame abusua mu no wo a wo ho no ye frɛ wo busua ni o papa abusua mu bo nton o maame abusua me frɛ wo busua wo ye abusua ni o papa die mu o bo nton na ye ka se moja soso a emoja soso a wo moja ene wo papa fie o papa fie ni moja wo moja wo me papa wo me no wono na ye mi moja woni moja na de awo me na ye ke kura he say ye wo hoi wo baabi ne be ma bi wo se nya me ba no wo se wo ba no ye se ye nkohwe moja papa no moja na ye be kwa akohwe obi nkasa nya me wo faase ni me ye nhwe ni moja nti o papa fie eye wo moja ni moja no ne ho wo bo nton ase ne setete no na se panyini bi wo fie na wo boka wotimi ton ne wo faase edi tua kan na wo papa wontimi nton fi sa asantefo ye nwuni enu nti na be ma wo kwade a ne aka kire wo se oba no fa no kɔ onyaka odia onyade a ode be fie so oba no kwayi oba aboafo no wonu ye adwuma ne sika ba won fa mafie na emom ma no a wo kɔ wo no eno ne ade a wode be fie no enti wo be ma no ho kire wo a wontimi nton wo faase ana wunu ba Nana Asantemai medasi ahwefo sede mo amotie no ye nana otu yefo o kire yade pa no kwasem se ene me nana mama hu ne ma bimegiri se sa na wo a wo hwe me nso wasua bibi nso afrimu da na yesi ye kasa abusua ni ye fa no trasa be na ye nana adosuko wo mu a kire ye ne ma bi na ye wie ye besa akoye nana so na de ye wo ho no wo san de abreye nana wadaro mama saba wo hobiu nana wo kasa no kan asem bi ma mete se wo se abusua ni dua nana yenso yenim se yesi abusua ti abusua dua ne abusua ti na wadaro man sunsun ye bi wo mu ana abusua dua no ene maame a wawo ma na wo mba be ma obeda no na ne yesi abusua panyin be ma panyin no ho no yesi abusua ni tiri ni ne dua no ye maame a wawo ma no se me maame wo me eni mi dua be ma me ba ne ba wo mu tiri eni mi nua be ma ti de bia be ma ne ye tiri ayo ena oba no ye dua yo nana me pa cho me se bisa wasem kakra wadaroma
Yewo ayakamfo amamre mu no omudi enade ene yewo ebinom nso omudi ejade na sade yewo ka se etire no eye beema no ne oba ne yedua no wadaroma ebiti eye sanso a enha adwene ana sade ye bete se wo moka no eye saa na etie ya sante amamre mu no yedi enade asantefo wo ye said dean enade no ebusuade no entwam ene na me kire wo se abu ni asua no tete no abu ni asua wo ho o ware na iri no mienu ni nua ba so wo ho na abu boka eka no na aye den ama no ti waka kire na yire panyin se opese wo de wokoton ne ba na wo di tua wo se ade menko na menu wa wo unya sika menko na midi na me ba na wokoton no waka kire kuma so ante ase afi na aye den na ya sante memu se wo bi fa adamfo a wone no eka bomu ki etiri bo ho a ye frɛ ne se yonko brɛbo na ebu yonko bi a ye frɛ ne brɛbo eno na de saade no baaye won ne katiri mesem ka chen se de eduro no de ene medi me ho bone fi se ka we minim ne ameye ena brɛbo ko tin ho kire asua te de wunu abe ma wo ye ni no se adan o se ka eduro no nya asem ketewa esen ko nya akola bi kosi ano enso so okofa ne hen wo se na nya ma no ma wo agu ha bebre e de asem no wo ka no dabi ehwa na okọ abu wo se abu ada opeso ye me dai peso oja mi mu bra penipa akosi ano abefa bi adai me wo ma nya no ma wo ama ehwa na abu ba ko panyin owo mu ye frɛ na tifa wo so wanu wanyini fa no ko won koso tete no so se wobi ekoso ka no a edi mfie nso a eja no mo fa no hodi enti wo be fa etifa no wode ne koye ekwesi kama no enti wo papa kura efrefu mbaaye no wo ya wo se na etifa we wo se menu ya bode kanti ba mande na kwesi ano wo se ye kan se mi ye se abusua nche etifa ko ebu ni esua we de ma nche de etifa kro ho kra ma me ma nkwa afu nkra beto be wo de ne ko wo se me wo ma mi nua be ma wo ni aso be ka na akwala no koso ya ebre no so ye no ene wo be afi ni wo fa no ko fa no bae to ko fa no bae no ni nua be esua tana ase no wo se esua ade a waya ama me ebu no bibia me wo biada etifa na faase se me wa wo fa enu nti ne ma akasa wo fa ene me wo faase e bae yo ahwefo said ye mo amo hwe na mo tie nsem mo masom no nya mempo na meka entina ho ama wo nko a wo hwe subscribe na share na obi a enso ntimi nsua ade yi bi ebusia no se mu nsem no doso emu odu emu ohwam ene ye na na ama ya hu niema bebre die nti a ofa bae ne die nti a ofa ase enso e bae nyina enne ye ho bi enti ebusia subscribe na share na ye nyina ye nto aso na ye nsua ade no yo nana masaba wo nchen biu nana nti na eno nti na asantefo ka ebusia no eno ni wo bia nya ase abu ni asua ade a wo ma ye di obia no a na ye beye ye de be kekere ye man ene ye nya abusua wo fa ase na minua ba na nka kane no na nka enyankopon bo nipa no be ma ye eja ene wo ba ye enna na eja ne nna no eno no na se wo fa wo ho a wo frɛ na eja kuma wo frɛ wo papa eja na wo fa ye eja kuma enso so we ni ba ye no na ma ye benya wo fa ene
ofaase enti no yɛne asante mayi pa wo bɛyi yɛ den ejade enti mi mba mani ntwa koraa da yɛ den ade bibi kofie papa no yɛ japade te sɛ deɛn enti mi nkodi ne ma hɔ sa afoforo a yaka no papa ni firi mu a obi enkobisa papa na ade ne ma no a na efa no ye ni yasante ha pa ade enye adwuma eye de yada ebi beba ebusuam ne papa ni wuto so a ebusua no ne wo faase eni di na ade yesi ya hema na ya hemfo hwan na ne mu edu obetimi ama ye nkyeremu kakra efa omumienu no ho ohima ene ya hemfo ohun se ya santimem adibum nyina oba ene woba bema ene wo ba hia no wo wo a yese wo ba no awo bema no kura hia wo se me yirawo enka se bema awo da enti no wo hima no ni mu odu che ohin nana wadaroma medase ni sanchiremu no nana na mebisa se ana mpempi ne yetaate se ohima bi atu ohene bi ade so na eno nso eno no eye no kre kire se oba na tena ase no ohunu se eye de yada ohun se meka se abusua no dua ene wo ba no na ni tiri ene beema enti esi wonye tire a eye beema na wo boa no nti wo de beema asi wo hene nice ono oba no so wo na beema no eye tire ni nti no wasi ohene no enti se wo hema no wo ba no bia no na wo si itire no wo de ni si hene sa wo abusua ye wo nyina wo da wu hini ano ese wo de wo si wie na wotso chema kakra wantimi andi amamre no so amwa wotimi gisi ho no de amobi foforo efiri se wo ba panyini tenafia wono ene hwe na de hye ne nananom ni nyina wo bie nkola no wo bie suban no wo tuyefo mo nhwe yie na mo ade hye da bi mo befra konwa mo nhwe yie eniema bi wo ho a wo de ye wo ho a wintimi ni akonwa akwa we wo yensadwea open Okofo ye konkonsani okope wo ba akora wo wire ana ya de boni bi ko fama ho se dam twere kwata ntimi fama ho enti abribia na oboaboa amano ntini yese abrewa de mo ye nyina no wo brabra no wo brabra mo enyewe abrabra abrewa no enti akonwa da hɔ a ono no wonim de wodin bi si so eya mamre se adehie ni yedu na akonwa tɔ a obi timbe pribi na mamre mo so no obi obeba bia no wo hema no sa wo gensa no obi ode ne nsa beba bia sa wo gie wo ba na wo posa wo nye ne nsa kyese wo yi na frade hie no wo yi na fra busua no wotimi no kamera baabi a wo pesa ade menkan busua no ho na wo gensa ni nyina wia afe na wo hema yi behwem na wo yi de wo fata wo yi de wo fata se wo di hene enu nti ya na busua nka ye no obi si we na mepɛ no wo si we na mepɛ no abubonu ase asem tirimu ode na wo mie na no nka de ekuru bia wonu wonim de wode nani ehunu ene de edani tirimu anti asomasi we na opese wode ni di akonwa no ene na ne ma asesa obi mfa ho kuru firi ba bi akonwa no koro mme ho a ne ya fa no ne ye de ama no na nka mesire nyankopɔ se de bia ye wira kaso obia mekana konwa ho mpaninse obia wo hini bia wo hima bia beka wakonwa ho mpaninse da wo kona hunu bra senta wunim bra nananom bra ya ansa na akonwa no
beto ho a wo betra so ne ya ka fa anya ntumefura chenkyeren kwa na wadaro masema woke na omukotena ko wonnim akonwa no ho amamre no okotena so a sign obesi aye ne niema afa eno no eya semo na ori setete no yesi nananom hwe ase akuma kobu yeji ne santeman ene ya me ye hu se santeman ti ase asa santeman ewu ayira kora na nso santeman no eno a na wo ho no bia nko baabi na fufuro bia aso meka ho santeman dada no ene ti ase enti na ahema ahwem enye kwa aburita tontom abere me ne bedi akonwa ene yi amani abiri ya Okofo Pomaa masode yi ameken na sire ye wura wote kokoso otimfo asante hina wo hine santema no no kurem pa sebe sire no de man no asanteman koro no aseni ho nanso wono wo tintim se enwo ho se de ne nana se tutu be ye no wo to aso kamesre ne pa se biribidura ebiribidura won frɛ na berempɔ ne na manhene ne ne hemfo nyina hyebire bi ma wo mu sɛ obia mekana konwa ho mpani nsɛm amenhwe wa nam ntua a wode te akonwa no so na yenhwe mre no ya yebre ne ya yebre na e ma na ye na de na no disem etwa to ama yen na ye tie de na nasa wo ka kire ye bio na wadaroma de na wo ka etwa to ama yen de me ka etwa to a ne se ene hwe se o mayi mu mrantie nyina so de se ye ku atia o mampanyini se wo ma no enkoyiye okay ewiase obi amuro mraso emra obie ni ho a wo boro mraso gidie wodi mraso ono wo boro mraso sa we ye hwan a wo hye mrase na hwe said ye mekan yi a mekan bibi tibisi ya na enipa hu ne won fanye no ho na so na ye no yonku nipa ene de ye no ne timi bi bibire bi a wonyanti de emfata se wo de ye no wo ye wakogina ho wo swai so bi di asem no so pepepe nti ye wura mawo a wankasa busa ho se enti sa asem wo na mi wura kan e de sma me se me nkohwe ma no ye wura asoma me se me nkohwe ntankase yem ye wura asoma me se me nkohwe asase ye wura asoma me se me nkohwe baabi enkonwasem na me koye no enkonwasem na me koye me de no kora no to de eda ana asase a me kohwe ye no me de to de eda ana ntankase a ye wura ase be nkohwehwe mu no me de ato nchen e na me ka asem foforo na wenti etomi wura anim ana ye mmoa na me bua no amena pagya santeman ana asa me ye madwene se me kobre santeman ase mesre se ye pese santeman fa ne nto mefira e ma de eda ekoto de eda ise na nanom se ade a ye chire ne ye chi aduane a wa metu bi wo ma mi gya so no e ye wachiwade ye mesre pa se ye ya santefo a ye nye ho sa santefo a ye wo ye wura ba ko pe ote kokoso na na se tutu abebio ne ono ote ho a wo ye santehene asante tumi nyina ekuta no ye nye ho se ya santefo ma ye suro ye wura ne ya somo no sompa ama asante afa ne ntoma pa e de ye fira ma no di sem no mafutu pa ehia mi ma bedase ahwefo ye na aka ne nyina ya futu sema wode ama yen se ye mamu no ya hemfo ye nyina ye na etuyefo osese ye soma ose ko baabi afa no kore ne to de eda enkoka de wunim ote kokko so soma wa se de na soma wo no fasa akọ
emma na natumi na wode ma ona ma onkoye de wo ankasa wo pe eyesa na ntwa yi wode watimi wakame na ebe na sa ma ye hu se yaka ohene ne ohema wotumi sen ohene ohema na wofie etutu fie niema ono ana hwe na de hyemo sebe ya obi nkoye basabasa na eduru se ye si ohene a obenya obi a osefata na watimi de nasi akonwa no so ene ye na achire ye bebre abusuafo mpanyimfo se agro ye de no na ade enso senkrasefo nti aha na ebrebe ma ye kwame de dwumadie no asi me a me di dwumadie hu chia me mo so mfa kosi akumi na opanyin so otenetene me aye opanyin Appiah kubi ono ana se gina camera na chi nso sai twa ma me fefefe obo adwuma yie pa metuche ma no nyame nhira be me na se da ne da nyina obo machi dom na obo ma metimi de me ye nyina ekwa tote ma yetiefo nyina abodofo edi mo besi asei da foforo nso ye besa ehia de adesu emu ehwam abremo makramo kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresa Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo Abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam Efamfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twani mu nyame nai ebu afa so enye de ya twani mu twa nyame